de nyina de ye na ebebo oman Ghana ho nsem enko a na ye de besom e wo Attention TV so ene so yaba aba bepiem e wo Dome Market ensem bebre na ekoso e wo oman Ghana mu na eno na enam so na dwumede ya to ne din ka wadwen ye de aba bepie e wo Dome Market yaba aba beji adwenche a e wo omanfo ho na ehu de ekoso e wo omadwene mu efa oman Ghana anase asetena a ye wo mu e wo oman Ghana mu munu aba ma me da kwa ka me ho ni ntie dia omanfo e wo ka kire ye ame mo akwa ba e de ba Attention TV so mejemoso me pa cho odin de sen afrem ya majewa anti ama enne Attention TV dwumedie ka wadwen so e na waba bepie na ye bisa sesenia oman na esi ikono wadwen ene sen efa ho sene oman ni si ikono de ya ehuru no emu odin pa e kire se woton ade kura ye nto ene niema ekoso no ye hunu ni oman no esi koso kenti eden e na wo ka kire oman penimfo ana wo a wo hwe se esefata se ebenam wo so ama niema timi akoye eden e na wo ka kire o yesre oman pani ana Akufo-Addo yesre no pa se yesre no nanim ne na dawroma oma wa adwuma emra oman mu emma obia so nya adwuma nye obia nya adwuma ya titu ne emamuru ya oma wiewie school ni na ne na mabontini se adwuma wo ho no obia na mabontin se obesoro so wadware obekọ adwuma kama enso adwuma ni wo man mu na okwabla ni otumi fa krama chain na wosoa obekini sa free hanu makopem besa kra ne yenyi bi kura ma no wonya do de betaduane adi a edi basabasa yo na bebre nipa no ena amokyere ena ma we nipa ye bone eti se nipa ne hote wona ne ho kyere no a oton ne ye ntwa obekwakoya ne ensem fata ye sra ban ne se na dawroma se fa se petrosian krotu obetimi abie fa se niem ye friends okay so obetimi abie nwuma obi abetimi anya oprapra kra ne twa akakora ye sinse ewiase ayedin ye sra ban yo ye da se ni ye maame e kan no se ewiase no ayedin oton a ye nto eni to obesere se aban ene ne mpanimfo so woti a wonye bibi mfa ho se enwuma ebedoso oman Ghana mu ama mabunu wo bre aitua wo ma school fees na wo bewie no obetene terefia wonye adwuma anya de e de basabasa ye ene ebeba eboa e ma adwen foforo ye adwen bone etimi ba enipa tirimiti aban hwe se obeboa ma enwuma adoso oman Ghana mu de mabunu so ebenye bi madwene ene se ewiase na ayedin ye ntohwe ye ntade kura ye betete wosa ne asa atode kofi nti omommoa ye ne ebre pa ye ntohwe se momu de nyame anim ne enkoye ye de an ye to aba na de na ema ekode se na hwe no ye bibi ma ye se school ye bubu no tot ye ma betena fie ye ntade ye ne ema ye basa nti awrade enya na dom na se de osi bie free stations no ema ye no ma ye ma no de oni bie ni de owo bie enyina ye pe no se ne ema kofom enti ye hia ne mo ye hia ne na ho oden so betimi aboa ye na ne ema koyi ama ye na adwuma nso aba ska wo man mu an ye tade se amanu mu ayeden nti we de ebesre na na so onom kan ye na omo aye mimpo de ade ton ho asam na meka ebia ne so mba se de masam ne ya misiwe mu interview mi team ne mu se mu show bi no na mesemada te bo puni ha na matemene ye ntade be shedwa beda sa nti esra aban no ye pana chew wo mie kwama ye mesika kakra mre krom e kwakwan se na mekofo no ma first one week bi mtimi ko Togo yesi bi wa 3 weeks na me nkoda nti esre na wo hu ye mobo no mesika mre ma no ni nya asmudwe edamas kawadwen su ni Ghana manfo akasa adwadifo omanma omunyina akabi efrise oman ni mu ayeden wonsem a wo kanie sika eni ho ebi ese education ye school sem school for ni ebu am tot an free SHS aba enso senketwa na nya fapem papa ebeden no manya free SHS ke ni oman ni mu enkakane ni wotimi kokwan so beye mprensa na wotwe ni mu enso enei etimi pa ho na wotwe mienu miensa na wontimi kokwan so ni nyina ene se sikasam ho ayedin enu nti empenimfo enhwe oman penimfo ene eye
Ghana President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo one ne mpanifo entena se no wonhwe se be ye ne sikasem ebekoso yie ama oman Ghana ne dwadie hu nsem so akotote enu nti omanfo nsem a woka na wode tudwa e wo kyewadwen so anaka wadwen so no enu nie muni aba ma me da ko abeni nyina me ba ebesom with authentic news na mum e ma remfi ese onsaka subscribe like na share na onua bi nso enya de etwegu ewo oman Ghana mu ewo Attention TV so no ebi enhwe me da mo ase